Kɔtɔkɔ abu asi mu a wɔde wɔn ani rekyerɛ Tarkwa TnA Park. Game no reba so Friday 5 p.m. Ɛwɔ sɛ Kɔtɔkɔ kɔda na ɔyɛ training ɛwɔ park a yɛbɛbɔ bɔɔl so ɛwɔ hɔ no. Nti Kɔtɔkɔ abu asi mu with a 23-man squad. Obi bɔ sɛ ade nti a squad no yɛ 23 man squad. Added up koraa ɛsa ka ho ɛma ne boro 23. Yes, ɛna Kɔtɔkɔ de ɛkɔ Tarkwa no because wɔn pɛ sɛ players a wɔn antumi amake the match day squad ne nyinaa no, wɔn bɛyɛ part of the team na wɔn akɔhwɛ ball ne bi na wɔn enjoy experience no ɛwɔ Tarkwa. But list no ɛwɔ ha a mede ɛbrɛw ɛwɔ fie ha. Ha yɛ Super 24 TV. Ɛse ɛyɛ Kɔtɔkɔ Hub, hub for Kumasi Asante Kɔtɔkɔ stories and Ghana Premier League stories. Nti Kɔtɔkɔ versus Medeama game no, Kɔtɔkɔ akɔ ahead of time a mese Kɔtɔkɔ bus na wɔn akɔrɛ no rebranding ɛwɔ Accra, na bus no dze ayɛ fɛ papapapa. Ɔn sɛ awia no hyee na ma colour no tone ne kɔɔ fam. Sɛ wɔn akɔtete ne nyinaa de new one bi ataataa ho a ɛfɛ. Mede photos no ɛbɛba ba. Squad no ɛno nie. Goalkeepers no ɛyɛ Frederick Asare ɛna Fatau Seidu, ɛna the new goalkeeper from Guinea, Mohammed Kamara, and the right backs no ɛyɛ Kote Emmanuel. Kote Emmanuel na ɔwɔ hɔ dada. Lord Amoa abɛka ho, ɛna young guy bi ɛwɔ Kɔtɔkɔ, yɛfrɛ no Prince Adasa. Ɔno ɔwɔ hɔ dada, ɔnyɛ new player. Last season wɔ mu a na yɛfeature ne baako bi. Ɛna left back no ɛyɛ Smart. Ɔn sɛ asterisk da ne din ho, ɔwɔ injury but yɛde n'aka ho sɛ ɔnkɔhwɛ bɔɔl no bi. Ɛna Patrick Asiedu. Nti ɛkyena game no deɛ, ɛyɛ Patrick Asiedu ɛna ɛrekɔbɔ three no. Ɛna defensive mid, defense, central defense, dm defenders no ɛyɛ defenders no yɛ Justice Blay Ablɔ, Samba O'Neil and Henry Ansu. That is the central defenders no. Ɛna midfielders no ɛyɛ Baba Yaya, Michael Kyei Dwamena, Ntimanu Andrews, Andrews Ntimanu, ɛna Emmanuel Antwi, ɛna Samuel Tenedu. So midfielders no yɛ Baba Yaya, Kyei Dwamena, Andrews Ntimanu, Emmanuel Antwi and Tenedu. Ɛna right wingers no, ntɛntɛnoa hɔ no, right side hɔ no ɛyɛ Saka Dauda ɛne Peter Amidu Akwa. Ɛna ntɛntɛnoa left hɔ no ɛyɛ Somoa Bernard, Bernard Somoa ɛne Albert Amoa. Ɛna attackers no yɛ Abdulkarim Abdulrahman ɛne Elvis Twe Baafoɔ no nso. Asterisk wɔ ne din ho because ɔpick groin, but yɛde n'aka team no ho. Ɛna yɛwɔ players two bi a TP no ɛyɛ trial players, yɛbɔ ɔmo trials. Ɛyɛ Joseph Miriku ɛne Fuseni Adams. Joseph Miriku ɛne Fuseni Adams, they been training with Kotoko as trial players. Yes, ɛno ne squad a Kɔtɔkɔ de wuram ɛwɔ Medeama game no. Game no yɛbɛwura mu nɛ paa.